Abi mbaba ya ena okofa be ma bi nti oso obetu kwai na nsi kanso nti me mpe bosia ma no na me hwe bosia na me de ma no to no papa yi na ba ho na oje nti ne ska na he papa nsam ti wo mo a so okọ so anko na osa bae se ya pam no afi sikai on fama me fi me ko kan ya ono ka kire me se ne ban ka yam se me fa nko me nko fa praise for me mechi no bi do ka o de na a praise for na me nko fa me mechi no ti wa na me ko o de man nso na police ni ni ho na me ko fie na me ko to papa na o ma me na me de to o manim ene onu ekuma ba ko ene o mo he me na atwumi no se memra na me meje me hwe o manim a na atwumi no pa ho o ma mfre me aye me hwe na me sa ko ho me ne me re ko ho ene na papa ni wana ne ba kuma ba ko ne yire ene maame nsuo bo ase boye ni o mo ye hopa di achipi abonten efiri o mensi ho biem obi aso mfre o ye de isi ho ene se me de be da mo no Mitio papa na me de be da mo maseman yo opanyine yensempa ye yo wada roma asema papa yi kan tobo asema papa tobo udin de say Kwame Amwa yo wada roma Africa verso pacho me free me yamansi ni wo free he me free be kwa sanfi yo wada roma asema papa yi kan sika bia bedi wunsem sika bia me di mensem sika bia tobo mame mema wo kwan am waka senti ne frɛ wa wo nso aba no yen fa sika bia mbesi wunsem ebra wo de sika ne ma ne ba no na wuni ho sika wo de o kasa besi mensem ne ba no ene meni na ne ba no ede me call ne papa ho ne papa kura ba sisi anu wo hu me wo de me call ye no na wo ka kire ne ba no ka kire me se ne papa ni ena ne papa ede sika bi she envelope mu wo de ye envelope na me se akola ne ne mpran na aba nti envelope de gloria sika ni se akola ne wo ha ka be ye me de sika no nso mo ana me de ma akola no ne papa nanim nti me ka se me sika no me so mu se me de hyembotom a me de ma no nti ye ba na so esi wunsem esi me sam na me de ma no se papa me ni no da me ko ni fie da me ni no wo ba ha kra wo hu me eti wo de ma me anam se gloria sika no amo wo papa se wo de ma wo kunu ade atukwa ni sika ni na me de ma me pacho na ye sika so de chena na abesia bo wo de bo ne bosia okay bosia no ti papa tobo wo de bo ne bosia wo kwa wo de aba aya wo ba no me ba be ma no eti me wo ho a na me call runabout airport runabout na boy bi ese me nkotwa pretekiti ma no ti me call na again say ne da wo de ha na kire ho na me se me ba bi ye friend Frank wono na kire me ha say wo betwa pretekiti wo na was de wa boni trinwi mesanketenkiti wone ge bi na ba ge tuntum bi wa boni anasa wo ba na aboniti me ba wo ba no papa yi baba na me say ge no kura se ne ge no na me say ya me ba no na friend kwa yi Frank Amponsa na so wo mo be ko no wo mo sika no kura anso enti wo mo abaji sika na ye den afiri ho kura de ko wo ne ge no na ba ye na so ke me da wase ti me ko ye no ena me bo me wife amanes Amponsa sika no wanti me amfa nya den tu kwa yi o say yes wo ha me ko airport se me ko twa pretekiti no ge no ayi bibia kire me se wo ne ge no ena me wife frɛ Gloria papa yi ba Gloria eti sesia no Amponsa ankwa brochire no na wakwaje wo papa sika bo tena ho a wanfa wo papa sika anmam afa na Gloria na frɛ me ba na ma no me ba na broko ye ekọ busu me be na kra no won frɛ bi na wo ba de wo Ghana still no say no wo Ghana na sa brede no wo so wo kɔ he sata no wo kɔ Vietnam no wo so wo kɔ Vietnam eti no wa broko no ye mfrɛ no ti me wo ho na papa yi ba na me se papa me ka bibia se me ba no akwantu no wa anko wo ne wo ba na akɔji sika no kasa go afidie ne wo ne ba na wo ba na akɔji sika no papa no me ba na anko me akɔ ba bia ma gan se wo ne wo ba no na akɔji sika nti me ka se me ba no kɔ ba bia se wo ba no so aka kyerɛ se wo akɔja no kwa wo nkran nti papa kura de ne wonim se no korɛ akɔla no kɔ abrasa no wo mu so hye hai enti me wo ho mentwa no papa ebra na ebra mo beji sika na ana nim sa branch ni tu kwan no sabre no na wo ba no we ami wo ka se
Papa sabra no na wo ba no wai. No. No wo he. No ne abrante tu kwa. Na mba no wa hase no watifi na abrante no ne na netie. Me say abrante ne kra se o kɔ no oba no no wai. No Ghana ha. No wo ha. Okoja ne kwan. Okoja ne kwan wodi na sei. Me pa twa wodi na sei. Enye mene na na tifi nti. Wo so ne papa yi baba kokra ne kɔ Accra airport koja ne kwan. Da ye ko ofia me ba ne wo fie ho bi papa eti ho. Na papa ka se wa nkwa wo bo me ba ne so Mate Accra. Papa mama ntio. Ka se wo ko ya me ena mba no wa nko. Wone girl no me wa dance ni wo airport kura girl no kura wo beji sika girl no me ko sesi akura no girl no be ka se wone wo ba no na beji sika no okoji sika sen ne free no say plate sika no pocket money no no de mentimi me ka se what ko ja girl no say pocket money ko ja no bo anya pocket money enti wo bu sa koji sika no back so na me kire won because ho no ko a ye twa in and out enti pocket money no a wo anya no ena wone wo be sa koji sika no Emma my wife cast, Gloria, ma kwa jisika pa want man fa papa sika anya dai. Ankomano. Gloria, na papa yi ba ya frɛ me ba no aka che satem ne wo mafi. Na che se me ba ya broku ya yehu. Nti me wo fie. Ene papa yi ba na me se papa. Gloria ka che o se wo ba no ko ekɔ me ba no ko ya wo boa. Gloria ne wo ba na me ba na kwa jisika no. Nti sa sika no de Gloria amfa ma wo de ya wo ba ni. Wo ba no ya busa no me so kra wo nyamsen kan kra wo ba ha sesi akra na mete ho no nsa me wo beto me wo frɛ phone so sa na wo hu na papa no me wo beto me wo hu me na wo hu man tia wo tia me me ka bibia me chia sam wa tun oja no me ka bibia wo je me so ka nyame so asem wo ba me wo de wa ka sa ma me ka sa wi ɛna me wo fi me wo ho ɛna wo ba fie to wo ba fie na me kan wo ekira sa akwala na anko ena papa no me no kasa ai me bomdua me mu betu mu punu nam se chief se dua bo akwala ko ye kura no se yesi wa ma 30 million be kura se sika kura minim eno kura no me nti ho hwe me yi se me bayi mu kan se wa ma 30 aka 50 edua bo de ade ba ko me mpa dua bo no me te wo me no kasa na wo ye dua bo ade me mpa dua bo se wo fi se wo bebo dua dia go out. Oka brofo anaka atwi me ka ni nyina oka frafra so eti wo bebodua ewo ya asem memfa se asew ne asew ana asem ahia ana kwale nso enye biekura wode wo bato adwumam etire ye ene mo were 5 years eti se sika bia ba yentam kura no wo se onya botre enye duabo asem na ye ka me kura kwala no se sika no de wo se otua ma wo because wo kura no wo de man enye wo bia ne betumi ayesa nti wo de nya botre enam kan se na wife ka se eduabo no de wa nkasa ye wa yiro se wa nkasa ye na jam twa so boko adna second term na meni ho na metuko akakra me baya the same thing na me baba akus papa wo de ene wo yire jam ba duabo sa na te de ya mo mpia bonten aduabo de emfa duabo emma ha because yete wo ye ade ye empa ni duabo ena ja me ba na me akola ne ka kire me last wo frame ena wo se kwaku na me kwaku no na me hu kwaku kro because akola no ase kwaku no ne kra dan so ya nta emfa nya den emfre no it wo ka se kwaku no na me kwaku hwan ena wo se kwaku no a wona gloria ne wo ebaji sika no so na me kire na me chief na te sanyan me bom dua kumu me tumu prum motio me asamwe same boa me wadanse ye be bo dua na mse chief wo pani mu aye so kwa asole pa na bo yes wo kwa asole be me da asole de menti asole kra wo ko ne ba no so wo kwa asole ena wo be kasa asem we eduabo de ade a mempe no wo be bodua wo pe bodua wo bodua sika no enyam na me giye wo ba ne na giye ti se wo be bodua wo de bodua me de ade a mempe wo me fie ni duabo sa duabo de we kan one prensa me no kasa wo si dua sa sem we pa me ka bibia se sa me boa me kan no kre me ba na kasa wo ko ba bia na me ba na kasa wo ba wo yem kan efie kura no efie kura so wo kasa ya hwete wo company for hoda na wo kasa tobo wo kasa me kasa bi quiet so the patapa no amore tema point no
eti me de sesia no me ba ya sika no de me ka se me ba no anye ya na me yedai oboa me boa because ne ba no ekwaje maye se ne ba no wo ha nya oji sika say o sika no de 80 ena papa ne ka se 8,000 Ghana cedis ena papa ni sika no 8,000 na papa yi kasa wo se wa ma 3,000 otwe mo 3,000 nti aka 5,000 papa ni ebrebe ne ensa be kan 5,000 de me kan se me frɛ me ba no enu akra papa yi se wan frɛ no wo se wo frɛ no papa no se ni sika wo frɛ no ne number kra wo no me kra mate wo me o wo he fa sese sese wo ayi ba bia me kan ya no aha sese wo ne papa ya kasa papa no se ni sika no ohia enti sese me de me ba ha me pen tentententi aye no kra se sika no me ba na agi yo so na me kyerɛ wo ti me ka je papa no se sese ade duabo no onjai okwa asore opanyina asore be na je o me nka me bodua Dabi okwa asore ya o di asem ya se wo moy me nka me bodua na mani na abre man ka se me boni dua wo kasa me bodua mama mo beto wo kasa wo ne me kasa wo so de abokire wa nyina yi takima wo kasa wo so wo kasa wo de abokire wa bobo me dua wo so de takima wanka fo so wanka Meda men kan me dua bonde ka wo dua ka adenti na wo de ba ha wonu se wo be dua se na so ba ma gi miska wo no ba ne ba me ho efie kra efie ye ntina fie o se da bi na ni pa ofie nti ye nso ni mpia bonten na wo pese ni pa wo kai de meda me kasa me te sia wo ni ma me du fie ka so wo nka za wo de onyi ska bia wo na me diska ne he wo nsem wo ba wo ne wo ba ne me ba ne ba ye fie man ka se wo de hyem nsem na me de so me first ska bia ma da bi man kasa me dia da me si kare na me musika no opanyini papa bae waje atum se ampa ne ba no one ne nyina ne ba na ade share ene ne baba ya ne ye fe kora na ade share envelope ko na nim se sebi o bo amada chi bibi papa efrem ba papa se wo ba ne papa yi ba o montem te sei yes ade akwala no na enura na wo frem ka kire me se wo ka kire papa yi se ne ba no edi be ma bi echi papa ne ka kire me ba ne se wo ma na wale bia opanyina ya mpa me obi anka hwenkyere se wo ba no ne papa yi ba se ska se me ba no ne ba no ka kire me ba ne se efiewura so wo ne dan number ma ye oduo mama na ye oduo ama wo je ne dan nti wo de ba ha kra wo de ba Mr. Adima ho ma Mr. Adima frɛ me se me peka sa se o ba ne se me se Mr. Adima kan me nyame na boy pa se mabusua pa me ba ne mo anwo bia meto mabusua mo pata pa me se ma me na wo duabo ni pa sei eduabo me dua kwa me mo bi da me mo bi mo fam sika ma me mo fam sika ma me pata pa se wo tie se sika me hia ne baba ya no won na de me ko na me nim papa yi ho wo ba na de me ba ye enya me baba ya won ka so be pe busu me baba ya ka so pe busu wo ba wa kasa se de panyini be kasa ensa enjini nso nko wachi mbebi sa de wagene tie wana wo ne baba ene call no wo na de sika ne ma papa na de ma na me de enti papa is wo hia ne sika enti ne baba ne we na sem ne baba hia ska o me ho be frawaya de ne baba ne de woni papa ni ba wodi wone wo ba nanim ene call papa ho ene ko ji sika ne ma o enti nye ne ba na o ba ji sika no wo de obefrawaya de what you say o peska me man ska wo o ma men kasa me pacho enti papa misrew ye hwe de be ya ma asumdwe aba enye de ede kasa na de me gina ha ka bibia se me kasa papa na amfa ma me ba no na me boa because no kra ba ko kontompo na ye dan edoso enti se papa no eduabo no na me gina fidie so aka kire nse mo fam sika ba me se sia no eduabo no hwe nipa wo ya sample wo to na wo ba wo sua adwuma wo ba wo timi di to adwuma me ntimi fam ba nto adwuma na me ba no ana de ni papa yiri tie na men ka sembi me ntimi fam ba nto ya de wo do ba kwato adwuma mo e sei ana sika sa na mo kwadi tie mpra no mo kwotwen mpra wo kɔ na wa mboka wunya mfaso ni mfaso onya isa ne mprante na kwato adwumam enti se ne papa kura betimi ne ede na kwatum a be ma ne te woka ye be ma ne te ase na ode na kwatum enti eno de ya agro mu kodi mfaso a wonya ye no okobo ka nka sambre hye ne ho ti afo ne de yenyi nto nchen wada roma ye oba ne be ma ntema sem enti sika no
se ba ma na de ne kwoto adwo papa yin ka se enye no kura ono na de ne kwotum empna sabi wuti wei na wakofa akoda bi na se papa mi pe wei na sabi ebru asam ka na wokoye mana e kire se na wo phone tibi nhwe na na dabi ana wo yira akwaware na kire se tibi nhwe na wakwaware ana enye sa eno de ya wo ba no ene wo no ne ba ne ntem asem na mom ye hwe asomdwe asem ne yenka ti wada roma waje atum se sika no wo ho ampa na 3000 credit kan ko aka 5000 eno ne ye hwe kwan ya ye befa so a papa insa beka sesi ade akoye ne se asemu e bae no me ba no ne kasa papa na antre na opamenya se me ameba ya me ada roma so ene kura me beduru hantem so ti waka me sesi amete wo menya dwuma ntimeni akola no beka se memre ya me boa meje wo number de besi bia sika no kura no me de ba me mfa ma papa da bia ha na wo so de ba e china sem wa nkoka se wa mfa ma no eduabo ai wo nani so dodo ntinya me boa me ne me ba ko mpai bom e ya akai no papa eduabo so wo beti masakra de aka truje no ala na wo asore be na je me ko Pentecost no pray me koko na ya na first so sisi nyame ya koko how nyame aye mponi nyame aye na no aka chem se me ka rubbish se mo betena sia apagire tobo enro me fro so wo ka rubbish papa papa jo mati twa so nyame ya adoma o kina ye ka ne sen o si anwumre wo be frɛ wo ba no na ya hwɛ Mr. Nene nkasa na ayere so na watwenta 5000 a years council tobo asemo aye no mama no nsi cheso de akoma ne ba wo mu obi kura nkasa bi wo yire one na ware mfie sen ya wo mama nko anso mama nko anso wa mu oba enti mfie sen na ne natena o sesi amemfa se pani no kura e wo 40 Winim, o sore de bia tokusua na no ama yirindi wa ya de papa. Radio so. Radio so. Maka. Wa komai. Wona watena 40 years awo mema nso. Misre nyame sa akoma na bi nko o mane so. Omu wobi. O mane wa akoma na bi. Woni pa no na wo mpekasa. Wo se wo wase na nka wo mpekasa na so ama na mba ufie. Ya kura na yempa duabo ni pase na akoma me mabodua pe wo modua akom me se wo modua me se tina me se wo panimo se ya kan kura wo mabodua me bodua wo he wo fi me bodua wo modua ama wo me bodua wo fi na nka wo yire me bodua ana me beda ne wo yire nka me bodua nka bodua na de ba se na wo yire ka se wa me yire kan bibi me bodua me bodua Opanyina wo bodia na wankwasa na wankwasa na wa mama na me bodia na nka wa mama na me bodia na wo yire se wankasa ye energy ye me bodia de nka be ma wo be sama me kra na ba bo ne sei obodia ne sei mimi bodua wo mami hu obodua ne sei ni enchi ne dedua wa he ya obodua ne sei se ade America ne sei me bodua wo fi charge na de to me so kwa me bodua nka se obodua ni wa modua ye tina wo de asem ne ba ha wa ba mprensa na me asem ba ha ma bodua me ba duabo na me de ba e mami de duabo na me de ba e papa o friend so be ne bodua duabo de me because ebi ni say me bodua kan me se wo bodua enso be no frɛ bosom be no frɛ yiri wo ho ma no papa me pa cho bosom be no frɛ no wo ka se me bodua me ko bodua me mo prono mo be china pa me what na no aka wa ya wi o se mo be china pɛ no mo nso mo hu me da mo nka anoma ba akokora na ese aka di pasen de wo fi na da beti manyame se dua we entimi nya nyame nti okay ye nyame ase se wonim se duaboi entimi nya ye hwa kwanya ye mfa be fa so se nyame boa awo se me hu akola no meti wo sesi amanya dwuma e na meti ho akola ko pension o ma de medro de me ye de bi sa adwuma na ye adwuma be na me de niam ko ekwaso oh okay na me so matoto aburo no ne mo no local rice no eti mwaka amate me asem we de nyame senka no kura kanya asem bie kura ka de because me baba ko na wo ton ne kai e ho ma no anya dai ansi to no catch us da wo de ko na kola no kura no sesi an boniska
ntika metu ya manti wo mu hu se eduabo wo wani so no na wo mu se sa na tie dia akobodua no te duabo no na ni so na nka motwea na nka ne metwa na me bodua nka moti wo mimi bodua nka moti wo nka mawu ma modua bia na ma me du fie sin so be na me di bodua mimi bodua nka monsa ma me na nka ma wanka so se me bodua me se wanka mimi ma modua me se ma fam sika ma me a so mbobo me na me de ba mbobo me efie ho nye bi me wife wonu kra wote sensu onyu no wafu di na me so sorry amane kosua ndi kasa na uni ho na wo ahu wafu di wonu baro kitwa ni di echi ha ni gate wo mu di echi ankombo na wo ahu nkasa meboa wati etichi the American say me ne ba na be kasa ne de wo bia no nyame boa meje wo number no anase bia manje mi ameba ha ne de besi bia ma be yedai ma be ka cho sika no de papa ye nim de obeye bia me kasa wanfa ma meba no ana me yedai na me boa eno kura ye ba ko wo de ma no wo tua 30 kura yedai ama no so na me che ne dua bono nti ene sika no an hye na mebo dua no ka ye matua awie eti wo de ma ba ha nyame bo adwala nyampa mefro ne de wo bia maka wada roma papa me da sese wo de ose aye oyo ye frɛ waba wakeka wa adwena kyerɛ ye de nso ni nyina mu no wabedru ni amesra wo ne se nyame ya adom adwada nke be ye mefe pa senka wo beba na de asi no wo de beba beto yenim wada roma